Yes, I am. Yes, I am. Oh yeah, di waraunia rati nia aseno eno anoga ya nuye tojuma adi That's why I'm afraid. I'm afraid. Yeah. I am to yare biaba ebaba begu amaga na so but me ne wo mienu yanka ho okuya dansu yengu bebia wo biara fa fruit guta wonsam na fa bra fia ha wonya bedru fia so a megbo wura sunsumo na medi kodu nioma ehawo na yede akwankyere gu akwan mu wose nyame ya honhom wo mo som no honhom mo ade no kura mu Montro adie a mespeli montro mfamu so mano we are montro mfansha papa nensem adie a metro no ebi kura no ko onima de kro a montro mfansha nensem na ma o data ma o tai o be kai enne ade bi a fe be su bia enne date o be kai Powensem pen away, mark on away. Aja, a sebi baba betu ye you tire frase. Amen. And young come shall say a casa woman me before papa be ha cry and yes I know. Amen. The mom come shall say said ye used to catch this in one pet was a share. And Satan, so we young no push to say bro. Now so Mama. That much for J. Also, I X power I N. Okay, nothing. Now what your W N. Wait, adie we China ni biti. Your friend is just white. Hi! Mitchell! Neba. Eja, Shami. Me na your friend Dr. Ojaban. Power! Mitchell! Ha! The Seer! Wani Joseph appear. Eya wo. Powensem. Shadie. We China ni we. Enkofo bi abo ne ho po. So mu beku e wo Ghana ha. Wo ye de be show say wo ka ho. E na mo arrange no mu kum China ni we. E no mu hwie no mo je ne bag, e ji ni gold, e fa ne no nyina. Etimi di say won ya bechew ya jelu went ni enya lawyer ya jelu 20 years wa mabiem
Ewurade ka kyerɛ m sɛ hwɛ papa no ogyina hɔ no ɛsi edi n'anim ni o akorɔmfoɔ kɔkye China ni bi eku no na ɔmo agye ne nneɛma ɛni wei sɛ nso kɔɔ bɛhyia wei bɛfa fo afrɛ no sɛ na nipa korɔ ne hwehwɛ no China ni ne hwehwɛ ne nakɔ baabi eti wɔfrɛ no na ne nsa nka no wei frɛ na kyɛ sɛ ne kɔɔ lɔɔso no yɛhunu sɛ ɛyɛ wei na frɛ no ɛma otu kaa na ɔmo koku no eti sɛ wei na frɛ no yɛ koku no deɛ yɛ hwan na ku no Jesus. nkɔmhyɛ ne ɛnyɛ nkɔmhyɛ ne o maame na ɛyɛ wo ɛna wo papa na ɛyɛ wo ɛna wo fie nkonnwa dabi yɛnka nkonnwa nsɛm wɔ ha o yɛka reality na Awurade afa yɛn so no wagye mo seya me se papa wei kɔbɔ de ɛnɛ date to hɔ afi so bi a wobɛkae no ɛnɛ wo sei na nka wawie yɛtie o ka wawie yɛ wobɛkɔ akɔdam wo mma bie wobɛwu wɔ hɔ yɛhunu te sɛ deɛ apɔmfo akɔkye China ni atwitwa ne sɛ ba asɔfikati no emia ne kɔn ku no afa ne nneɛma nyinaa ɔmo kɔɔyɛ no na ne mobile phone bi a wɔyi nso a ɔmo hu sɛ phone wei kura deɛ ɔntaa yi nso phone dada bi ɔmo afa ne phone nyina na ɔmo gyaeɛ no saa namba ɛna wei nso frɛ polisifoɔ kɔɔyɛ no nkɔfa phone ɔmo nyaa namba ɔmo check callers the whole day obiara ne hɔ a wafrɛ no Joseph appear papa dadam ɛna polisifoɔ kɔto hyɛ no so kɔkyee no ɛbrɔ paa wantimi anyina na yɛde n'afa akɔhyɛm onyɛ sika mfa lɔya ohuru deɛ wɔnyɛ yɛde no kɔgyina court 20 years straight go Awurade ka kyerɛ me sɛ ɛsan yɛ abɛto ne nie kɔhwehwɛ saa China ni wei ka kyerɛ ne sɛ wɔnsi bi bɔ ne ho pɔ sɛ ɔmo bɛku na wia no eti ɔn seeking for protection wei nyɛ spiritual protection o wei yɛ physical ɛbɛyɛ a ɔnwane nkɔ ne kurom ɛyɛ sa they will waste his life. Powensem. Ale na papa no ɔpɛ sɛ ɔkasa. Hallelujah. Mene China for na yɛ adwuma. Me ba ha kura Chinese ni na frem. People speak am kɛ me ba kɔma no. Papa nyame nhyira wo. This is prophecy. Power. Oba wo begunu sɛ me no de hunufo a me wɔ asase no so wonya baba bedura fa ugidie bra wo ba ha Kumase atonsu aputuoja kwasia da ɛbɛyi mame ne umienu nhia ɛhaw bia tosu biara fani nyina bɛdan Christ fi sɛ wansi dan no dansifo yɛ kwa minim sɛ ɛhaw bi te wo so nanso asafo Awurade ma ne home no so a akodie bia bɛbra sɛ eti wo betimi aka ne sɛ wo wa bese China ni ne life ɛnyɛ sɛ wo ba ha asɛm ni besi na wo ho akyerɛw wo ba ha no Awurade agye wo afiri sɛm asan so save ne life baabi a wɔwɔ no nkɔfoɔ taa mu ne sei sɛ yɛn yɛ asase so ɛna wo ba bɛyɛ akaka bensɛm yɛ asase so ɔmo bɛtetɛni sɛ no mo ku no onko seeking for protection wɔka kyerɛ no sɛ Dr. Ojaba sɛ onko yɛ case wɔ police station baabi ɔmo da no ɔnsesa hɔ na boys bi pɛ sɛ ku no akorɔmfoɔ Powensem. Major. aja beba montwerɛ din ne ma no watwerɛ wahyɛ ne nsɛm wei na ma nkɔm hyɛ ho yɛ anika wokora wonim ne din yɛse fa din no kɔkyerɛ no hwan ne yɛfrɛ ne sei ɔsɛ ɛyɛ me a different engineer ne din ankasa ne yɛatwerɛ ma no
Pagya nsa kɔ soro. Kase Yesu yadawasi. Yesu yadawasi. Agya, why you wait? Enyam mpaebɔ asɛm. Deɛ etwa se yɛde mpaebɔ yɛ, yɛde mpaebɔ bɛyɛ. Deɛ ni kwan se yɛde mpaebɔ yɛ, yɛde afutuo bɛyɛ. Kɔka kyerɛ na make sure say next 2 weeks, the whole of the week, ɛnfa wo phone frɛ no mato. Ɛnfa wo phone say ɛnfrɛ no mato. Wobɛtɔ asɛm mu, wobɛtɔ asɛm mu. Watch me. Meba, kɔfoɔ tetɛ no. Last time kan kɔfoɔ bi kɔ tetɛ no wɔ baabi ɔmo anya no. Wonim sɛ ɔwɔ hɔ no wɔ tuo. Etu ɔmo pɛ sɛ ɔmo tetɛ no ehunu sɛ baabi a ɛnɛ deɛ etuo bi ani ne ho. Ɔmo hunu sɛ ɛnɛ deɛ etuo bi ani ne ho a, na ɔmo asarande no. Ɔmo de bɛyɛ no no. Some China, aban no, any Ghana no problem. As some way, she had the red picture in the better TV show. I wore picture in the better TV show. Kesiapa for many years, I have fought integrity who buy when you young buying. Now, when we are here, the better should say, we are armed robber for penny. A radius of winning, Yankoponi Wakuma. Wo nyamu ni mu akoma da wu se wonye nipa boni ni eruti na enne wa pia wo de wa ba fia ha enne awurade ajewa saa date wei na mo re fida edani dua de nyame asika so oja be nyame e wa ye bia ma me ko Yesu aje no Paul nsem ka se ma Jesus Yeah, you know what to me. What do you free me from the name? What do you free me? Pagya nsa kɔ soro na menhwɛ adeɛ. Meto nsa frɔ kwasi adai ɛwɔ Kumasi ato nso aputu agya for fruit bi abra na yɛmmɔ so mpaeɛ mede me nsa bɛka ne maako na mahyɛ nkɔm agu hyɛberɛ so wofiri ha kɔ a wokɔ akɔdi adanseɛ ne nyame ayɛ awie aka sɛ bebree wɔ nipa ni so ye nyame ayɛ awie aka sɛ bebree so my yena to say oh no bafueje me ampara so free you my passing would he be go ampara Me huni ti said ye. Ne honhom aye den efiri no. Manko Gina o mami. Who ti said ye ne honhom efiri no. Me wo classmate bi obaso dae. Obaso dae na wo wawu. O sorry for be frem. Mate di bi ti say gift. Gift ni kwa woni na wie Jesus. Eye 1990 batch. hi 1990 batch. Me when say sa gift no aso dae no wa fra wa no pa no wa ka che so so dae no wo aso dae no ka kire wa enter for a few days me when say the wonderful ye do go to hospital na ade na kwa bi to say operation a wo de ho ende
Inti enam so mo fefre nkofo bi se omo fa sika mra ne yem fa de emo wonye operation. Mi hu Richard Edu. Owa brochire. Nko. Ene yima no odatemus. Ono so ka o classmate. Ene mu ofori atanso. Na ofori atanso ka ho. Omo di sika ne bai. But sika ne nyina eji omo de bai no omo ye bia anso si. Nko. But in Sri Lanka, we didn't say Amen. Bonsam. Higher Solution Center. Boom. Mommy, you're born by your wife. You have a phone who never will move you. Because the only time I'm here, if you know, move body, Stella Buadu. And you what would you know? Ah, Bonsam, Jesus. That's the man. That's the man. Dia. Yansa yatin yabubu bompaya baby biara no hu maduro ensamre sesia bonsara bata Yes Lord, yes Lord, yes Lord, yes Lord. Oh yes, Siribia bomba jena. Oh yes, Siribia I want you to do what I